wasɛmti kɔti ɛni wasɛmti ɛti berɛ a ɛwɔ yɛ ne mu yɛhyɛ wo ni mu yɛbɛbɔ wasɛm so ato yɛ asɛm asɛ nyina so a wɔbɛto wo deɛ no a bɛfa asɛm no ɛwɔ yɛ yɛ hyia ɛti berɛ ne yɛ wakɔrɔ yɛ sɛ pade ba no kasa fɛ mu ma asɛm nyinaa fo yɛ bɛkɔ aso na ɛnkɔ wɔkɛ bi ahɔ na wɔkɛ bi ahɔ ne wasɛm no na ɛdɔ yɛ kyerɛ no wade yɛ a yɛsu ta yɛ hyia amen. So we can read it and read all I am correct. They will not hear you and you know. I saw who they bring. Now, a shame in the house. Investment. A prayer of initiative. And I didn't share in the if you want to say a share, as that guy is happen. When I mean, or the simple you open away, and when you say so we are getting a some pile, then the unity. We have a better we have to see how we do. The people are getting watching. The ground is just family and I'm like, if you pray, never make yourself start. Yeah, I'm all about you. You will second the mind. The best. The food already, if you want for that, because you said there was like a poor woman with you. So company with you. And this one penny, it is just like a boy. When the building empire of some of the words, the master, the which is well. Some of my dream. It's the Bible was not here. Efiri dɛ maame sakarusu sakawabe sɛ ɔyɛ papa nso a bɛsirɛ mu na ɔma nyinaa yɛ nkɔ zone so na wɔyɛ nkɔ na wɔyɛ bɛdi anim wɔbɛdi akyi na ɔmo ayɛ na yɛbɛsirɛ gyamsi deɛ ɛka wɔ na nka ne zone na nka bɛdi hɔ. Yes, you trust me. So which is my boy, you know. The big day, your boy is here, I don't do the boy. Master. Now, very yes. Yes. If you are so, I just see, here you are, Papa. Here you go to go behind. There is so my yama. I have no mind. Did a politician, I wouldn't say. If you the one person needed will come with. The good bar. And I says, I need bar. The second need bar. We have to become a dog. And just never in a little. So I came home, step by anything. He said, and not that I said a good job on him. What do you see? A deep open, I am the food. A second food. Tell my room, we don't wait with my zoom. Nothing at it. A deep one, deep one, my room. The second. Now, how is it? You best say, I am not for something. No, right. Now, say so. The mama empire our is true. So they saw from me. So you will leave from me. Then you make the way to be now today I want to I had a young we before say they were in one hand and then they were coming around that man and they say a deep one is awful.
why the next why I want to hear those who the ladies were looking at me. Now, I want to say, was it your family? It was all. Yes. With the empire, you see the man. Say, the ladies were looking at me. Now, I want to say, oh, ma, now I am here. Empire, you will see. You didn't want to say the one. What was that like? The new junior, the man, what was that like? To the strong, said, a very good set, a very good mind, and I always say, let me show you to see a very Piazza, yeah, the men almost. Piazza, the man, not you, because I get one on I want to say, Obi Odidi Afe, no Odidi, and no Odidi Bosumi, get the dog. We serve as a company. So, I want to open a papa, and I watch it. Someone new, but we are preaching about Odidi Afe, Odidi Bosumi. The end of why, come on. There is believing. So I feel about why I do. So I was so say a champion, was you go in 3 days. Now I pray about maybe a box. If you want to say, we are all a thousand. I also be a prayer. Send me also always say no you go is a person Sunday one knowing that God the way of the day was also one man or better man over you. It is said the came over here when you will be now some company will make this food but when you are saying some then I can't say I can't remember you the movie I have a whole about so I look at the present one of them. We have always said that. And the people follow on which the way you do not say, you said on the Bible. To a catcher, no million say, if this are very pretty, or some of my and the Benita say, you will share with us. I didn't share and a competition. So, I don't need a man breaking. And the young message, wait is so. Michel say, was you be a little call or something? Yeah, since my man and son. Yes, I pray that you so the leader was some source of one. Say a shame, yeah. Your poor man can get shaded the broken way is in it. The better was some. Now, only young say you pay no way. So, if you move, the mother was some you go. The young lady, the very woman. The Chevalier, Papa. Baba de Ifia Kai Granny, Yawana Sedia, Alcoso, Manta, Yina, the Cherusi, just 7 minutes. Psychopath. You see, you're in former. I don't think you see, I'll do former. Don't know with rules. I was for the law. So, now you last time company, with the first of yes, who is some of way. This was something.
We have no interest in that. Amen. Forward. The patrol. Okay, ma, it's a June. As I don't know, as you hear. So, as I don't know, say, and man, everybody, and when we will get and yet, yes, we will mercy. As I don't know, when the baby is and just make a remedy, and then me too said, Joe, more than the father's house. The son was the young man to you. Young man said, the father of Sarah, we must have been moving. A Bible was said, one son. To generate to the father of our assembly. That you did the first that the soul it is slow, maybe some way of maybe from was he the father from their free from their son. When you make it but will be a be a soul, the be a before, the be a before, the be a macafo, will be to be sick what you want. Carpet in your toy. You don't know carpet so. And I just have uniform. The kind of come say, what is the so? And before you never back, if you see that in the front of the the control of the answer, or the appointment in the home a home account, what can say? Home account, and the hospital of someone answer. Was here and said the father, what you are saying. When a moment has said that, amen. Some home can live for me anyway. Home can live anyway. What's the name of a copy? And you want to copy. Home like a winner, a bit about the guy. Now you want the young people. Now you put it in our soul. And you say, home on the hour. I can't say, I can't marry once and dances. Because of one once. Daddy. Yes, our friend and say, the day I try more human to what you believe and money, we are not going to say that. Amen. Plus, our Brassian, some Indian, I have Brassian, our Brassian. They say, by a friend of mine, I don't know who, a physician. Nana Koma, Hawaii. But when so now we are ready to the election a hard time point. Any I am ready. Apart from that, yes, so apart from that, yes, it was it. Our Brazilian and group of them. Yellow is a very way of penny, way of open, way of getting our last one by saying, again, what they buy. Give it the least, my next woman. And my new yes, my next woman. And I didn't go for it. Yes, I am saying, wow, perfect. Which has moved. I just did that once now. So, all of the ones that are saying that, you know, you don't want now. Careless. None of the Bible of all. The Bible of all. Yeah.
nyame nsa bɛwɛ konkron bia konkron bia na ɔtamfo sɛɛ hɔ wɔn nsa mo sɛɛ hɔ nti nyame nsa bɛwɛ ɔnso ɔne Gabriel no Michael ɔmbɛba na yɛbɛto wa ɔbɛhu na natoa so ahobrɛase adwene ɛne ɔdɔ nyinaa ɔsɛ ahobrɛase adwene ahobrɛase ɛne nyame onyame afa anta ira yɛ mu na ɛbɛdu na bɔnsam ɛyɛ sa no ɔsɛ ahobrɛase ne ɔdɔ nyinaa mu lɛbɛni yɛbɛni akyi lóògùn sẹ́yìn fún bẹ̀rẹ̀ fún abẹ́ wọn wọ́n àwọn kan bẹ́ẹ̀ náà bá fún àwọn ọmọ yẹn níbi ìpè lẹ́wọ̀n ní àná fún wọn bá fún wọn lè wùsà náà bẹ́ẹ̀ ní ìfọ̀ àwọn ìṣẹ́ náà ní ìfọ̀ àwọn ìṣẹ́ wùsà náà fún wọn. ẹ̀sọ́n so àwọn ọ̀rọ̀ àti ìlú ìpẹ̀lẹ̀fọ́ àwọn sọ̀rọ̀ àwọn ẹ̀fọ́ àwọn ìpẹ̀lẹ̀fọ́ àwọn kọ́ ìṣẹ́ àwọn ẹ̀fọ́ àwọn ọmọ jẹ na wọ́n sọ pé ní àgbà ẹ̀ wọ́n sí sọ pé ní pa ẹ̀nu àná ẹ̀dá yẹ kẹ́ni ẹ̀ ní ìlú kankan bí bá wà ọwọ́ wà pẹ̀lú ní bá wà lóhùn ònyàmú ọmọ ẹ̀ ti àṣẹ dà amen tó a sọ abɔkyekyɛ ni máa yẹ wọ́n ní oúnjẹ abɔkyekyɛ yẹn abɔkyekyɛ ẹ̀yẹ kókó ní ọmọ bí sá ẹ̀fọ́ yẹn nyàmé ẹ̀dùnmá ẹ̀fẹ́ wọn kakra bí wọ́n bí bọ̀ fún kakra bí wọ́n bí bọ̀ fún ma ọba panyin na ọba wɔtiri ababa a wɔbi a ɛma akyɛ onyankopɔn de kakra bi a ɔsrɛ mo ɛnya ɔhyɛ na sɔrɔfo no ba yɛ nkyɛn na ɔba yɛbɛsrɛ yɛyɛ bɔ ka na ho ban baabi yɛ bi a bɔ no nkranteɛ wɔ hɔ yɛsi yɛsi bi yɛ adwa na nkranteɛ de twa ho no ɛnu na yɛn mu nyinaa yɛ adwa no na obi akɔtɔ yɛ baabi sɛ nkranteɛ no ho hyɛ so mpanyinfoɔ no de bɛkyeɛ no na ɔtwa ɛmɔ no fam yɛyɛ wura mu wɔnyɛ yi esigidi ni aberanteɛ esigidi ni ababaawa na ɛyɛ ne ba asa wɔntie na nyasa wɔntie pio wɔntie bɛni tɛ kyerɛ so ne mu sɛ wɔntie ne wɔsɛ no kake wɔ a yɛwɔ sɛ ɛfa no ba yɛ a yɛ mmienu ɛfa no yɛ baa sɛdeɛ ɛti bi a na ɛyɛ adifo wɔfa no kɔ yi afei na wɔsɛ wɔn yi ne fɛ na wɔade do kakra nyame ma 70 years sɛ so a ɛbɛtumi de bonus aka ho nkɔsɛ so bonus ɛbɛtumi de bi aka ho yɛpɛ so bɛkuro so docket afei ne yɛgya wɔn na no baabi bi sɛ ɔkɔ bɛtumi bɛde ifu yɛ mɔ yi ɛkura na ɔda hɔ na mo sɛ wɔyɛ bi sɛ 66 ɛdɛ kɔ ayɛ wɔn ne bi ka ho nkɔtɔfo yi wɔyi bi bi a na ɔba yɛ kyɛn wɔn kare yɛ ɛfɛ bɛyɛ so wɔgya nkɔla kyɛn ɛwɔ akyi so ano ɛdi bi srɛ wo sɛ yɛhyia se yɛ ɛsi yɛ tutu na wo fu na obiara yɛ ɛdɛm yɛ nam fɛn o yɛ wo fira wo mu ɛnyɛ ahopadeɛ ɛnyɛ yapadeɛ o ne mo yɛ kira yɛ akpa kiri kyi onyama wo bɛ di aseɛ daa amen mo mpurapura mo ho ɛwɔ ɔdɔ ɔsi yɛn kura yɛn ho wɔ ɔdɔm yɛn kura yɛn ho wɔ ɔdɔm ɔdɔm ne adeɛ bi kan yɛ ayɛ papa yesu bɔ ɔkan to ɔma no mu ɔdɔm yi so ɔdɔm pam wɔ nsa sɔfo no sɛ wɔn bɛka wɔn nyɛ wɔn asɛm wɔn nyɛ bi ku ɔbɔ mpa yɛ de wɔn nyinaa hyɛ so sɛ sɛ wɔn nyinaa kɔka yɛ yi sɔfo no asɛm wɔn nyinaa kyerɛ obi a asɛ papa ne ka yɛ nsɛm kɔka ɔbɛrɛ wɔn asɛm kyerɛ obi ɔsɔfo obi ka ɔbɛrɛ yɛ sɛ ebi sɔ ɔbɛrɛ bi koraa na ɔbɛrɛ yɛ sɛ wɔn yi na ɔbɛrɛ yɛ nyinaa sɛ nti asɛ sɛ yɛ ɛbi obi ɛkɛrɛ biara nsɛm na yɛ kɔ pa yɛ ma yɛ kɔ yɛ kɔ nti sɛ ɛpɛrɛfo ɔmo de da asɔrɔ no sɛ kɛtɛ ɔmo de da asɔrɔ no bɛrɛ ɔmo brɛ no gidi di ntua obi aka o yɛntua obi aka ɛyɛ awɔka nyame na ayɛ akwama bi adum bi ɛna yɛtura sisi asɔrɔdan a yɛde akira ahyia mu asɔrɔ no da ɛnyɛ yize saa nipakyɛw kasa kasa ɛsrɛ mu yɛde akyerɛ
Yahoo people,
we come that's what I tell you. What do they call one of the food that now, or that is not everybody will see, no kill you, no die. Or so, I can't tell you if I said, don't make this one. I can't tell you that I want money. I don't want money. So, for fast and bread, the people are talking. My parents are about one I feel these are the Islam. How many of them are living here? So you are about seven months. Then you are going to be very much in the so you are going to come with some people come some back. So for the Bravo. Everybody back. Jiggy back. Joe. A super back. Young now and young and a jabba. Only now so. Now for now what's it? Amen. Amen. Samba. Dear Guru, dear Chio, dear you, dear young Boba, dear one carry on, not the city of Bob. Dear you for Bob, baby for Bob, Jimmy. Yet I also Babu. I would have Babu, I get the Babu. I'll be David, ça qui bouge et bouge du mal. Ça, vous dites que vous dites là, and vous dites là, oh yeah, you are. So, the mess, vous me faites. Mais du moins, ouais, il y a des, vous m'avez pas besoin. Na ọdọ no ka mo no ya fi ase ene ene bani ba chance se ne kan yi bi na ba se bia su bi bia e ba ko ba se dia se passe afi ne ne no e ba ye ti se dia ya e na no shia na bi ya kwa bodu se yo asamu do ho no a be ko ba da no e ko ko chi wo ba ko yi e la ni so, the best is yes, I am the said. What don't know, I think the woman, the man, I was so. What does he want? And he about who come on, who see Ghana. So, and the other day, we will not get away, be a test one. 5 million, 10 million, they can be young. What's up? Car says 6 years, they can't. Hey, a random only this can look at. I believe you will never kind of someone will be. So, I can't tell you so much. The memories can't talk. I mean, you know what's going on when you go to the cast. We go to the car, we go to the car, yes. Your vampire is your mind, son of money. I believe of the piano. Amen. There's a year, and the Dutch. If you are born and everyone, you don't want me to get so, we are not going to we are talking about through. You see a pop to my panther. No man can tell you how to do it. One pass and two. So you pass about why it be. We are now why I'm back. Sikadi. Yamin is kind. We need nature. So, Kaka, they are not being a gentleman. See a put in the papa, after that, it is our papa, it is our country. Now, what about you? Good in the room. Listen, a brave game to say, can you go? You try to fuck up when you're going to say that. So you can't be just with you. Thank you.
bɛsɛ yɛbrɛ ne nti ɛde duro no kɔ awie tam bɛtɔ so wie no gye mmiɛnsa yɛbrɛ yɛ du so ɛmoma apotɛtwerɛ de tɔ so ɛti mmiɛnsa nti mu a ɛyɛ du so yo ɔkɔbɔ ne afutu ɛnti abɛfo ɛnam sɛ mu nda ne nti yo monhwɛ mu yie onyame ɔma akyi aseɛ daa amen ɔsɛ yɛhwɛ yɛ ho yie yɛhwɛ ne wo yɛhwɛ yɛ ho yie wɔ dwuma wɔde na fɛ yɛ aba mu sɛ ɔyɛ ɔbaa o woyɛ bɛrima wo sɔrɔ hwɛ yie adeɛ a nisoro paa ne saa sɛ neka odiifo no ayɛ sei ɛma bɛni no ayɛ sei ɛna woyɛ ayɛ sei ɛsa sɔre srɛ wo ɔsɛ yɛhwɛ yɛ ho yie kɔkɔbɔ aha na wɔn fɔ mmuyɛfoɔ no ada asɛm na wɔn ankɔ bi mmuyɛfoɔ no ada asɛm mmuyɛfoɔ no ada asɛm so mu wese afei mu sɛ na wɔgoro na wɔfa no agye gidi ne kura mea namba yɛ gyae mea namba yɛ gidi ne kɔmfa no sɔrɔ ne gyae ɔsɛ mmuyɛfoɔ no ada asɛm awɔyɛ ntwie wɔsa wɔnyɛ wɔsa n'ani agye ne ho ɔde ne wɔnya sa wɔnya sa paa mmuyɛfoɔ no ada awɔyɛ ntwie hwɛ amanfo mu a motim mu ahwe ase sapa kyima yɛkyi mu no mu ahwe ase obi akɔdidi no 40 years 30 years 50 years wɔkyi nanso asɛm ketewaa bi ɔsɛ wɔgya adidi mu ahwe ase wɔyɛɛyɛ a asikyire akɔkɔ bose na tatia ne aba asikyire ɛtɔ a wɔwɔ sɛ tatia ba ni àwọn àbúrò kiri náà ó bẹ̀rẹ̀ fi ṣe ní ọ̀sẹ̀ ìfi ẹ̀dì ọ̀sẹ̀ ẹ̀dẹ̀ ló jà yìí ká kí ìfọ̀rọ̀ ni ọ̀sẹ̀ ṣe kọ́kọ́ ló jà yìí wọ́n jẹ́ ìjà bẹ́ẹ̀ ṣáṣì anájú náà ná ẹ̀yà wọn kúrò wọ́n ní bẹ́ẹ̀ tiẹ̀ àfi náà ojú àbọ̀ kàkọ́ yìí àfi wọ́n ní bẹ́ẹ̀ tiẹ̀ ní ebi wọ́ọ̀ṣì lọ so ẹ̀kọ́ yìí ti fi sàmú ebi yìí onyàmẹ ọmọ yẹ kí àṣẹ dáa. ìjọba ẹni wọ̀ kyerò na mo nyere yɛ n'ewurade ne yɛ agyenkwa yesu kristo adɔm ɛne nimdeɛ mu. so wɔsi yɛn yini sɛɛti mo mmienu ti ɔsisɛ. pɛtro mu ɛtɔ so yɛ wɔsi ne nsa kyerɛ wɔn kyerɛ na mo nyere yɛ n'ewurade ne yɛ agyenkwa yesu kristo adɔm ɛne nimdeɛ mu. mo yɛn yini ho yɛrɛ yesu kristo n'adɔ nimdeɛ mu. Jẹ́jẹ́ ní fò sọ kọ́mpẹ̀lì ní màmí ọba ní pàtó ní ọdí àwọn ọdẹ tẹ́ yìí wọ́n sì yé yìí ẹ̀dùnmọ́ ní báwo ni díẹ̀. ọ̀nà náà ní ọ̀nyá máa ń ká ní sẹ́ẹ̀sẹ́ ẹni dàá. Amen. Amen. Ní ẹwọ́ yẹ bí abẹ́ni yìí ní ẹwọ́ yẹ bí abẹ́ni yìí ọ̀sùn ẹ̀jẹ̀ kọ́ńtà ọ̀sùn ẹ̀kúmù nípa. Deɛ wɔne ne teɛ no som no ahobraseɛ mu som no na wonim da a owura no bɛyɛ wadɔyɛ o wòlɛɛ deɛ wɔsom paa o ɔdaka ne anya no no o kɔnkra tɔtɔ kaa brɛ me wɔde sikani na teɛ wɔsom na bɔnsɔn abarika ka kyerɛ sɛ na papa wo ne kyerɛ mfiri sie so wo ne kyerɛ yɛ akyɛ ɛkɔ bɛ 40 years na sɛ wɔgye biribi ama so daabi wɔgye biribi ama o sikani so nkyiri mu ɔde sikani no ɔdaadaa n'adwene sikani na yɛ n'adwene sɛ afi wei na ɔbɛboa aberanteɛ na ɔmo na ɛdi yie na ɔkɔgye asase aberanteɛ ɔsɛ master ɔsɛ papa gye asase bi wɔ ha nti sɛdeɛ daa ma sisi daa ma mi kɛ na mo twɛ nwea na gye sika yi na mo twa blɔk ɛsɛ mo si dan kama bi na ebenya hɔ na wɔnim sikani na sra wɔn mo mmeranteɛ bi kyɛ asɛm yi wɔnim sikani na
And what is here through man, and I was some kind of like you say. Sabo ko wuja. Smash no bag dia, bag ni se chapro. Kede wa sa de chenda da, timu de. Abra this is say smash no bag ni be ja, what the bag ni sa. Ko ya ye ko school. So, we go be here ya party scan. Or do you do it? And I will see that out. In fact, I will see you. No, we are going to set page of my diet. Yeah, they didn't be beer. The phone of so, and now it's a man master and I'm married. Oh, what will you be? So, it's what's up and we're going to have to. Say what the damn about around here. Or the damn is slow, a joint area would be really. Every year, and yes, say that you can know what the damn you have around here. We will see a pet now, or someone. Oh, when you buy, I could have food actually. Is that down with you? The shilling. You see, what does that now be? I don't want it to mention the message. So, just to this down. They say, oh, my dear, that's all of it. It is a sample. It is all the natural you every day. And yes, but I must. The sort of those who you want to tell what they tell you, to pay you more. Afei wo de onifa ne ba ya peda kyerɛ papa mai na kan mi kyerɛ mai oh kaba ko me no eka ho mai na kaba ko wo ni pepe oh we ma de o de ni tumi na odi wa na was wana mo odi so e mo ni so na mo ko so wa be ku asem no ya aba Yeba is up at all, and a semi cook was a pet. And I could jump on what in Yawa Yakum. We didn't just up at all, and I didn't tears war and war. We made from more brass and yes, seven of time. That's a damn one I will buy that you get on the path as there was a problem. We didn't keep one morning to me next time was it. Amen.